Ye me stew papa bi. Agya Koo'S minimum aduane yiye pa. Biwia. Me de mu di kakra. Me di pona di kakra. Me di dabreko di kakra. Yeah. Uba fi di abenya bi di wa ma dia bra ya fasting me da so pa. Yasem kitwa. Me wo. Abu say yes. Kwan why oye duane. Ebene so ambasa ti yenka. Afi na mawi. Atete egu adim. Yen mi anwa kakra gu nsuo no na menno amo. Wie na ohoro kosu ya na ho hyehye mu wie na mehwane aguso. Ti equipment ni nyina ehye ase. Beti bi edi eja. Meyiri wa kwantu mti no. Ya me de ye me ho na manno kakra na medi. Oba no obebo me nkwande. Mese emensia nwotwe du kra muka bomu a muntime ne ministry. Still we come on no a. Pa asase. Me be shase. Titi mu ni bi kra. Ni kusua ide apeche kakra no. Emo no so aya na mepe asie pa no so nti nchen de mantu amukura hwa beef na sa hihye no the beef no na ya anwamu tini kakra se ya bi man intimi ni di bebre o intiwi kakra bi am the stew aguso kakra mati stew kakra bi aguso enam wo mu dada ntimi pese bi bebre esa na ase me ha mododo nti stew kakra bi a mdi aguso aya me pese ebeye be sinete ti we na mi bedi nyumra mesa medi mi di ni sa nansa kakra sisi a mere ni o di me sujeni mere ba me wale fo nti na me ama no ano o me nchen kwa no ama me na me nchen dia a makomo ne me ti me be shase imo konto mu ade me mo bi anhwe bi e kire me wi a na me kesu a ibehia bye bye.